Medase awiei deɛ wo ho ayɛ fɛ me nso me ho ayɛ fɛ na mepakyɛw ma menkyia SM King ne SM fan nyinaa mekyia mo ɔdɔfoɔ me din ara ne Prophet Eric Akwasi Antwi ma menkyia yɛ papa odiyifoɔ Amaya Church of Pentecost ma menkyia Nana Meritaa Jehu Akaboa the third Doctor mepakyɛw Nyame nhyira no ɔnyɛ wo kɛseɛ na ewiase nyinaa dwo so ɛne odiyifoɔ Akwasi Antwi meda asafo a ɛyɛ God's Revelation Ministry ano ɛnɛ asɛm yi asi na ɛyɛ asɔfoɔ ho asɛm wanka bi a Yɛka sɛ asɔfo koraa motena hɔ. Sesei no, ma menka nkyerɛ asɔremma no sɛ, ɛnyɛ baabiara na yɛkɔ asɔre wom. Baabi wɔ wokɔ a, wokɔ bosom so. Baabi wɔ ha wokɔ a, wokɔ bosom so. Baabi wɔ ha wokɔ wokɔ a wokɔ nsamanpɔw mu. Baabi wɔ wokɔ a, wode wo kra akɔdi nsesa. Ɔdɔfo ma yɛnka nkyerɛ wo, hwehwɛ asafo a ɛka Nyame asɛm. Na fa ahoteɛ bi te sɛ God's Revelation Ministry, ebi te sɛ Presby, Methodist, Pentecost, Anglican. Kɔ hwehwɛ. Ebi wɔ te sɛ Muzama, wopɛ sunsumsɛm deɛ a, kɔ hɔ. Wopɛ sunsum bi te sɛ Odiyifo Akwa, wotumi kɔ hɔ. Wopɛ sunsumsɛm a a ɛho yɛ korɔgyen a, Odiyifo Kɔmena Asiamah, wotumi kɔ hɔ bi. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Sɔfoɔ bi ayɛ nyamena nsɛm. Na mepakyɛw tie. Sɔfo yi, Nyame aboa watumi atoto mu ɔkada bebree. Wode ma boys yi yɛ adwuma. Ɔmo yɛ adwuma no, ɔmo yɛ adwuma. Ɔmo yɛ adwuma na ɔmo yɛ adwuma. Na wei na wɔsi nipa mmiɛnsa bi ɛntumi ayɛ sis. Wo deɛ monhwɛ video no kakra na yɛmmɛka ho asɛm. Sɔfo no nkwaseasɛm a wadi. Yoo ɔhemaa medase papapa masɛm twitwi wɔ Gomoa Budumbura mu Gomoa East mansini mu wɔ mfimfini mantam na ɛnɛ deɛ asɛm aba no ɛkyɛn kuro yi nsɛm asi wɔ Kasoa Budumbura mu aa ɛnɛ deɛ no deɛ ɛne enyan papapapapapa wei ɛyɛ sɔfo panin a it is alleged a yɛfrɛ no Major Wisdom Nutuga. Ɔno no na ɛyɛ sɔfopanin a ɔda ɛyɛ Grace Land Sanctuary ano a n'asɔre no wɔ Budumburam Biakoyɛ. Na ne nyinaa ne sɛ ɔyɛ obi a ɔtɔ ɛyɛ afidie pitafoɔ moto yi bi de ma mmabunu a ɛwɔ mpɔtam hɔ sɛ wɔn mfa nyɛ work and pay ɛna afei sales mfa ma no. Nti ɔwɔ motos no bɛyɛ sɛ 20 ne akyire kora mpo. Na wɔkyerɛ mu a, leader baako a ɔbɛgyee motos no bi de maa nnipa mmaako mmaako nsia bi. Saa nkurɔfoɔ no nhyɛ da nyɛ sales papa nti, ɔfrɛɛ sɛ ɔne wɔn wɔ meeting, ɛyɛ nnora anadwo no. Nti wɔn baeɛ no, wɔn wura ne hall a na ɔlɔkee door no sɛ wɔn ntena ase na ɔne wɔn rebɛyɛ meeting. Nti yɛtietie mu yɛ nhwehwɛmu no, victims no bi rekyerɛ mu a, Wɔtenaa ase bɛyɛ simma mmienu, simma mmiɛnsa na sɔfoɔ yi pue firii ne bedroom baeɛ na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ wɔn nyinaa nworɔworɔ wɔn ho. Ɛna baako sɛ, Ah, na obi a watɔ moto ama yɛ a yɛde yɛ adwuma, ɛyɛ sales ama wo, wo sɛ wo ne yɛ wɔ meeting, na wobaeɛ a yɛnworɔ yɛn ho te sɛn? Moto no nti na yɛnworɔ yɛn ho anaasɛ dɛn? Ɔso n'ano sii ara na kyerɛ sɛ sotorɔ, n'asu no wan wan wan, sɔfoɔ no abɔ no sotorɔ mmiɛnsa. So obiara worɔ ne ho, wopɛ wo mpo wobɛworɔ. Enti ɛbaa saa no, wɔn nyinaa suroe, na obiara worɔɔ ne ho. Enti wɔn nyinaa worɔɔ wɔn ho wieeɛ saa no, na ɔde wɔn wuraa ɛdan baako mu, na abosom nko ara na ɛwɔ dan no mu, ɛwɔ ne fie hɔ, ɛwɔ ɛyɛ estate a ɛwɔ ɛyɛ Budumbura. Enti ɛno saa no, ɔfa apɛtɛsi anaasɛ shinap, na sɛ ɔnom gu n'anom a, na wapu agu so. Nnipa nsia no nyinaa, obiara bɔ naked ɛna wɔn gyina bosomdan mu hɔ a ɔreporo nsa no gu wɔn so saa. Nti wɔn wieɛ na ɔsan de wɔn baa hall hɔ sɛ ɛɛ saa mmerɛ yi a wabɔ naked awie yi deɛ wɔn ɔno sɔfo no nso frɛ asɔfo nketewa mmienu ɛbɛkaa ne ho na wɔn nso hyehyɛ dan mu hɔ a ɛna wɔn wɔn nyinaa nso bɔɔ naked including sɔfoɔ no na aka ɔsɔfoɔ no boxer pɛ ɛna ɛhyɛ no. Enti ɛbaa saa no na ɔyɛɛ sɛ wɔn nsan nni n'akyi nwura dan foforɔ bi mu, na ɛhɔ no, ɔwɔ biribi a ɔne wɔn rekɔ akɔka wɔ hɔ, na wɔn nso wɔn nkɔ nnɛ nkɔ kyena. Enti sɔfoɔ no yɛɛ sɛ wɔrewura dan mu wɔayi sekan de abɛhunahuna wɔn. Nti ɛhɔ na baako bɔɔ ne ho mmɔden bue pono no na ɔhurii fɛnsoɔ no puee abɔnten kɔbɔɔ apolisifoɔ amaneɛ a apolisifoɔ baeɛ ampa-ni-ampa ara na mmeranteɛ nnum no a aka no wɔ dan mu hɔ a wɔabɔ wɔn ho nyinaa adagya ne asɔfoɔ mmienu no a aka no ne sɔfo panin na yɛdoaa wɔn nyinaa. Enti yɛrekasa yi, sɔfo panin video a na n'adagya da so, ɔne boys no nyinaa kuta yɛ seesia nso biribi nti, Yɛntumi mfa nto afidie so ma amanfoɔ nhwɛ, ɛno nti na yɛamfa ɛno amma no. Enti me ne wo kasa yi, Kasoa Divisional Police Command na yɛde sɔfo panin, ɛyɛ Major, edin a obiara bɔ no, ɔyɛ popular paa. Ɔpagya ne nsa a na ayɛ sɛ amanfoɔ. Momomomo Ɔpanin Darko na ɔde Kasoa nkɔmmɔ ɔde bi abrɛ yɛn yi. Na wɔn a yɛpira wɔn no nso ebi akasa. Kasoa Police Station deɛ ɛyɛ DSP Obiri wɔ hɔnom, crime officer, nti yɛnim sɛ kwan biara so ASP Obiri Ɔyɛ crime officer wɔ hɔ. Wɔbɛsɔ mu. Ɔno deɛ ɔsɔ asɛm mu a na kyerɛ sɛ yɛbɛdi ne frenkyɛm. Wɔn a yɛkyere wɔn a anka yɛrekɔyɛ nyankomadeɛ agu wɔn so no, yɛntie wɔn nso nsɛm ɛ. Na wabrɛ nti ɔno ɔka sɛ yɛnni n'akyi no na ebinom pɛ sɛ wɔbɛkɔ wo a wankɔ deɛ na ɔbo ɛna yɛ deɛ ɛna sɔle yɛ yɛkɔ gyina hɔ na ɔkɔ wura inside na ɔyi pot bi baeɛ sɛ ɛyɛ ne bosom no no na yɛ bosom biara ni hɔ a yɛde bɛbura hɔ a ɛbɛtumi no nti ɔno deɛ ɔbɛtumi ayɛ deɛ ɔbɛtumi ayɛ ansa yɛyɛ firi akɔ ɛna yɛ deɛ yɛayɛ deɛ yɛayɛ din na ɔde ne nsa ahyɛ mu na ɔyi tɔfe sɛ baako ngye, ɔsɛ ɔngye na wabɔ n'aso mu na wayɛ din na wagye na ɔde maa yɛ nyinaa sɛ yɛntafere. Owieɛ no na ɔde yɛ san ba pɔɔkye no mu. Kata na ɔnyi ne ho yɛ. Nti ɔbaa pɔɔkye no mu na ɔka kyerɛ ne boys no sɛ ɔmo nyi ɔmo. Ne boys tu bi gyina hɔ na boys no yi ɔmo na ɔse ɔno nso yi ne ho na ɔno nso yi ne ho na ɔka kyerɛ Aramfo sɛ ɔnyi ne ho na ɔsɛ ɔnyɛ. Na ɔsan sɛ ɔbo no paa ne ɔbo no ara ma boy no deɛ ɔbo no ara ma obi abufu. Na bɔ naked na ɔse me rɔ me ho na me rɔ wei na ɛka me me rɔ top and down na ɛka me boxer na ɔse me rɔ boxer no na me se boxer no deɛ mɛtumi ɔde ɔtate bobɔ me ɔtumi bɔ me na me ti abɔ gate ɛno ni ɔbɔ me na m'ano apae ɛni nti emu na me nua wei ɛnyɛ akwanduan deɛ nti ɛhyɛ internet kɔkɔkɔ na ɔsomaa n'akwadaa baako tata sɛ ɔnhwɛ window no mu sɛ ɛyɛ hwan. Nti ɔhwɛɛ no na ɛyɛ police. Na ɔsɛ obiara nhyɛ n'ataadeɛ. Nti yɛn hyɛ ataadeɛ wei na ankyɛ biara na policefoɔ no wura inside baa na ɔmo policefoɔ no wura inside na major no deɛ ɔno deɛ na ɔnhyɛ n'ataadeɛ. Na ɔyɛ naked. Ɛɛ na ɔyɛ naked. Nti police. Nti ogyina hɔ, wei wura ne ho na ɛka ne boxer pɛ. Nti wɔne wei kɔ ɛdan no inside. Nti wɔn kɔ inside no, bɛhu deɛ baabi a wei fae. Nti wei ato ansa na ɔworɔ ne ho na ɔsɛ ɔnworɔ ne boxer no nka ho na ɛnka no kɔte. Wei nso sɛ ɔnyɛ na ɔstarte sɛ ɔpɔnkye pɔnkye no. Nti ɔpɔnkye pɔnkye no rough rough. Nti ɛhɔ no like yɛbu fu sɛ yɛbɛsɛ nka yɛyɛ dɛ yɛwura ahye no baayɛ dɛ yɛkyɔkee. Ɔpɔ n'asom fira dan hard one. Wona nti ɛhɔ no yɛbu fui. Ankyɛ biara na yɛ dɛ yɛte sɛ gate no mu bɔ gbangbangbangban. Nti ɛkɔhɛ no nkɔ dan no mu. Nti yɛkɔɛ no, ɛna oyi tɔfe firi pɔt no mu a, na ɔde ahyɛ obi anum. Ɛna mese me saa tɔfe no menim ah, tɔfe prɛko nti menyɛ dɛ, mendi tɔfe no. Ɛna ɔstate sɛ ɔpɔnkye pɔnkye m'anim ɛne me yam. Ɛna omia m'ase yi, ɔfɔse ɔmo nyinaa ɔna omia m'ase na ɔde tɔfe no hyɛɛ m'anum. Nti sɛ na megyina hɔ, nti megyina hɔ na ɔse yɛn nyinaa yɛnsan so mbra hɔ hɔ, yɛmmɛbu nkotodwe wɔ hɔ. Nti mabu nkotodwe hɔ saa na ɔsane sɛ ɔbɔ m'aso. Ɛna madam baako no baeɛ. Nti madam baako no nso baeɛ na ɔse ɔnworɔ ne ho na ɔnda hɔ. Nti ɔdaa hɔ na ɔsomaa ne ba no sɛ ɔnkɔyi sika no mbra. Ɛne pot no a mogya wɔ mu na ɔde bɛsi hɔ sɛ ɔbɛtwa no kɔte. Nti ɔsa ɔka sɛ ɔbɛtwa no kɔte na mesane sɛ memesu. Nti memesu no mu no, na ɔbisa sɛ adɛn nti a mesu. Na mese deɛ nti a ɔyɛ dɛn ɔbɛtwa no kɔte. Wɔn. Sɛ ɔka sɛ obetwa no kɔte no, ɛna boy baako no so ɛba. Ɔfrɛɛ sɛ yɛmbra inside hɔ no, na ɔaworɔ me nuanom nyinaa naked. Na ɔkɔ akɔwɔ me nua no na mesɔɔ sekan no mu sei, nti sekan no a ɔde wɔɔ me no nie. Nti menya kwan dwane ɛna mebɛfu fence hɔ no na meyɛ dɛn, light wɔ mu na mesɔ light no na mehurii. Medase. Hwɛ adeɛ. Na obi mma mo yɛ ɔmo si a, Ghana ba yɛsrɛ mo, momma adwuma mmra kuro no mu. Sɛ aban moto no koraa na boys no nim ka no bɛtumi ayɛ siesie a, aban kra bi bra. Wai Basintali, mesrɛ mo nkra bi mmra. Na sɔfo yi ɔyɛ popular paa. Yɛse yɛfrɛ no dɛn? Ɛyi general, major, major. a ɔbɔ ne din wɔ Swedru baabiara a ɔyɛ pɔpra. Na nkwadaa bi wɔkɔhyɛ abosomdan na nsuo gu no na ɔyi apa yi gu so purr ɛpurr maame ano ɔden. Nkwadaa no momfa wɔn nkɔ mpoano nkɔdware wɔn na mompɛ sɔfoɔ bi mfa wɔn nsa ngu wɔn so yi wɔn kra makra ne mmra no ho. Na obiara yi ne ne kwaku donsuro ato so. Sɔfo no ayi ne donsuro ato so. Asɔfo nketewa nso modua bo. Modua buu. Modua baabi nso a mɛtena asɔfo bɛyɛ mo yie no a, na mode mo nkwaseasɛm na mode afiri hɔ. Me ba baako bi, ɔkɔ rape akwadaa 12, 11 years. Akwadaa 11 years. Na na asɛm nhyɛ da ntie mu yɛ, ɛna yɛde no kɔto mu. Nti na mefɔ so ama no bail. Gyimii, yɛmaa no bail pɛ ɛna ɔmaa no homene so na mepamoo no. Mepamoo no. Wotuo no woyɛ didi nkɔdaa. Wo ne nkɔdaa nkɔdaa 10 years 9 years na wo rape wɔn. Criminal sɛ o na abusuafo preprepre na wɔn kɔ yii no. Wɔn kɔ yii no yie a papa no bɔ ne kaa wantua. Ɔbaa nso ɔbɛyɛ ahantan na mepamo no. Meme ha deɛ nyɛ nsosɔ nkwasɛsɛm so. Mepakyɛw tie. Sɛ papa atumi ayɛ wei di a, mepakyɛw asɔre dan yi o, ahifo o, ɔmo suadurofoɔ nsɛe dan no. Monhia police approval, monsɛe dan no, montwa gya ntum, because hɔ yɛ abosom dan, hɔ nyɛ asɔre dan mu. Ne yɛnkɔfrɛ Nana Kwaku Bonsam na ɔmfa ne, ne, ne branch nkɔ hɔ. Sɛ montumi nsɛn deɛ mma mfrɛ Kwaku Kwaku Bonsam. Nana Kwaku Bonsam pakyɛw mekyea wo. Kofi o Kofi. Na fa wo branch kɔ hɔ, ɛnyɛ asɔredan. Kofi o Kofi fa wo branch kɔ. Sese asɔfo yɛgu yɛn ho anim ase pɔtɔɔ ma yɛahu sɛ Kofi Kofi mo koraa moyɛ papa sen yɛn. Na obi ba abɛyɛ w'adwuma a wode ne yɛ wei. Mepakyɛw, Suadura polisifoɔ mepakyɛw monyɛ no ntɛm, papa no ɔdeserve sɛ wɔ sentence no na ɔkɔ kɔsua nyansa na ɔno ɔfiri mu a ɛbɛma nyame adwuma mu akilini, sanity supposed to come. Wei na Honorable Kennedy Agyapong kaa sɛ asɔfo bi yɛ fake. Oh! Ɛnɛ, mama nyame ani onyam no ato fam. Ɛda no, sɔfobaa baako kɔgyee prako ti ne ho nkyene ne mmaa ase nwi ne mmaa motuam ne nkekaka ho. Ɔgyee ara gyee mmaa paade nyinaa na ɔde bɛhyɛɛ fam. Ɛdɛn ne yɛregyeɛ, asɔfoɔ? Ɛdɛn ne yɛregyeɛ? Ɛdɛn ne yɛregyeɛ? Yɛka ne dɔ no wɔ yi. Papa yi, Arab country mu anka yɛtwa no bɛrima afiri hɔ. Nanso Ghana nti mesrɛ mo monyɛ no ntɛm. Aha yɛ Attention TV. Attention TV deɛ program a wohwɛ share ma obi na follow na like na Awurade bɛhyira wo. Meda ase. Makra bye bye.